For now, I brother July Bosomeda Tosso and baby a wobiano, Yamoa Joe Amoaquaba, a brass so Mammy Amount son Samoa, Yaki Cassi and Yumbre ba, na ye day above some more, and some of those son up Sonny, and I'm penning another Dunko Kufado Yamania Mania, Kwame Nkrumah Memorial Park, where piano, nor Sydney Pampimenim, and no money at Daquine say, or more annual Medibachelor Briahonomo, I'm a buyer and Jessica PDF free moon. Na ase central ne ase north nsensem ya abusia etete abato so performance nsem for proso chese ora James ya chikwesi in case no a na nke ne wose court tena so no court wa asem no so akoso no for yadomo a ya wada ebe elembele emarase bedwane wode nsusuye bi etudwa ewo Ghana emarase bedwamu demako tamala bonten so ma me bia nipa mienu bi esi na boku ne ya tamala bonten so no entete abato so performance nsem for proso chese court wa tena asem no so a ene ya jeli unum owura kwabena Japan hwe nimu se obekura franka ediama NPP amanyoko ne woni nsantwofo di nkomo ewo kokomlemle ya tese bechem ntachimanti agosi eya komada kwantempo no contractors jira so a womo eyeso adwuma ma mraso adwani o mraso adwafie ma desia womo ewota no south abato mpesua so wakotum pasa kakra ho na ade bi wo ho no mu a wote a ya na wasomutimi ye wo che kakra anwumre ne etiti efiri onwabe no eye hunhumu asem na emu odupanti tewaso anwumre abusia we ni afufuro pini akekese ne ne se kase ababia wo bia na anwumre ye ba na ye de aba besomo aseda PSN Nkoma Universal Natural Clinic womo NSC ye kan cham sese ye dompa abusia Nkoma bia se dompe ne mu jawo emu tutuo ato afa ho africhie dompe de Nkoma bia me anyi second se Universal Natural Clinic na wo se ko e ba ne siate kase oto asesa etwetwo na ntini no mususu asisi a na nyina Universal Natural Clinic ye ho adwuma ye watonsu eslaya ye be eye bunsum honomo na mizo ne 5G so no ye de abokase so amana ye de mizo ne ye wo ahudo benum ye obako a eyanka nko a bako ye pineapple nko a bako ye melons na bako a yaka fruits ne nyina de abom asikyire bia nim nenso edepa eyemo bibia so ye penny so ya brewa so ya kokra so ya kwada eyemo bia 5G no so nya na de bokase so a ema energy soronkom adwuma wo ye bia ne square ema ne koye ma vim ema timi ye adwuma bia bi ena 3A Herbal Center for the 3A cool capsules abedwa so a kokori ba bia fifiri wo bia amanfo se koko ne dru omunhia 3A cool capsules nti ena mo ke kasansem no 3A cool capsules so friend doctor authority mpanifo ajatum enya na ewudwa so wonya bia eboa pa koko ne se ne titi bia no ehyiase edema abusia wonum na taye chi a ba bia wo bia na nwumre yetimi aba na yaba besomo mede ede na ya abo amale bia boga nwumre mene nana kwabena kese ya shaka sena semfan free man penny na rudan kwa kufuad watchman pese ba mapada na tena ye na ena Ghana man penny ya mamre eni amane a enkrapompene mantemo Kwame Nkrumah Memorial Park wa bia no ne nyina eyesete bia na ewuo mu no na entweye na enkoye kura ensemfata Ghana man penny a wodi kan wasaje for Dr. Kwame Nkrumah obarim chirebo ade aheso gine tata the swagon papa na ensemfata no man penny ye ne sene pensi wo mo ebehwe no makwa busia no de ababesiesie sa bia no a ebeboa ama kwansra ho nsensem tumpon enti a wo adu o mani be kire o mamu nyina emiamia hodo a wo mo adi o mani ebe kire no mampani na nadu dan kwaku faro kire se enam san siesie kase akoso enti no o gide wa rehemu se afi bia ye nyakra no nipa be 1 million e kire de wo mo adi o mani be kire sa bia no akwakọ ho mani so ade akobo mani akohoma ama my Ghana so enam saye so enya dwete ni sika pi no a ede afrim mampani na rudan kwa kufado ekire se Ghana mampani a wodi kan osaje for Dr. Kwame Nkrumah ene niam a wodi ye adwuma efi se wo jefa hodie ede mo mayi ebe mampani a wodi kan ayeka wotena mu akonya a wotena so ne office pen ode tworoye sa niam ni nyina ebi e wo sabia honom a so opese wokọ na wokọbo ni akohoma uduru honom a sa niam ni nyina ubehu no wahu niam a Ghana mampani odi kan osaje for Dr. Kwame Nkrumah didi dwuma se mampani and we must do whatever we can to give them the best possible experience while they are in Ghana. It's equally important to
spread the December NTH activities across the country so that all regions and communities benefit from the tourism dividends. Abusianchi Rama Dani Ranwan said no man penny and another Danko Kufu the Watchman Piece Bema Boda and Abusian Yaten in Kanwa, Brativi no son of Behonisua de Kwame Nkrumah Memorial Park here, a one crop on Punemante and Niama, man penny and another Danko Kufu the piano, a one and crop on Punemante moi, where a car. Gani man penia wodikan was sergeant for Dr. Kwame Nkrumah or benim chiripo dia heso gene tata no odi man penino bensia na obiamu a na odidi o my Ghana asemfre edidi atrentwie e wo mam na busu o masiesie ne fefefe spray ya isi hono a opese wokona wokotenam na yesi pake kra na ade dan ho a wo mo ebeye diama na konya wotena so se man peni ede ye adwuma ne gina e wo sabia hono mo penya wode chroye ne kopo anu mum plate no didi mu sa niam ni nyina wo ma asiesie ne fan e de agusa bia no a obi bia wo pesa wo ko no mo na okohwe mampani a odika wo mayimu na braba wo boye nyina no oduru honom soso a wonsa ebeka no akire mampani na nadudanko akufo de tato se osu kasa no a na esi honom no a yenya mampanimfo pi no a ya wo motretra ho ete se papa JJ Rollins tena honom ye adwuma papa John Ajekum die wokufo otena honom e de adwuma papa Tamerese ofere ni kwaja woto de bien wono so etena hono mo ye adwuma empo mampani da John Dramani mama kra no ekofofa hono mo kakra wono mampani akufo so no eja sa brada ne boss kofo ye president no okohono mo kosra no osesa bia no so no wo mo ebesiesie hono se beye na obi bi obeba o mayimu a ope baabi ene ni akwakohwe miamia hodo a ya mama mpanimfo tenase e de sumo mai no eja watimi akohono mo na akwakobo na ni akoma na tinya boa ama kwansera ho nsensem atimi atumpon ye kwaya nimu na ye nkwa Ghana mara sebetwamu ye wura James Jache Question ye to aba no ewie ye a odi nkonimu na ho akohia semara sebetwamu no wo san ba biem tene amamra ne amane akwanso yahwe ama wo swai se ehwiemu o esum o efom o esoro o animo akiro beba abaya adwuma sade emra no ehye no no na ene ebre na dwumade no ekoso sa na ho akohia se yisi ne krata wade koto Ghana emra sebetwamu no na achiamehine ye Ghana mara sebedwamu yewura aba no soma na Kingsford Babin na wokenkan mara sebedwamu ho na emma kwan bi hu sampa wowura no watimi adinim ansa na wasu akofra mu na watimi eswa ebra na yewura aba no soma na Kingsford Babin na wokenkan krata no yentie no achi na yensane nkofom. Submission of writ of election for the Assembly parliamentary by-election held on 27 June 2023. I bring you greetings from the Electoral Commission and trust that this letter finds you well. Kindly find attached the writ of election for the Assembly parliamentary by-election held on Tuesday, 27 June 2023 in the Assembly constituency. Thank you. Yours faithfully, Mrs. Jane Mensah, Chairperson. Signed. The relevant parts of the writ states certificates to be endorsed on writ. Yewura aban smana Kingsford Babin ya chiamehine ya Ghana mara sebedwamu eno no eno achi yenkofo mo ne ehwe bra na wo suaye no. I James Jache Question, having been elected a member of Parliament, do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Almighty God swear. That I will bear true faith and allegiance. That I will bear true faith and allegiance. To the Republic of Ghana. To the Republic of Ghana. As by law established. As by law established. That I will uphold. That I will uphold. Preserve. Preserve. Protect. And defend the Constitution of the Republic of Ghana. And defend the Constitution of the Republic of Ghana. And that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. Discharge the duties of member of Parliament. So help me God. So help me God. Do in the name of the Almighty God swear. That I will bear true faith and allegiance.
that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Ghana, to the Republic of Ghana, as by law established, as the law established, that I will uphold that I will sovereignty and integrity of Ghana, that I will uphold the sovereignty and integrity of Ghana, and that I will preserve, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Ghana, and defend the Constitution and the Republic of Ghana. So help me God. So help me God. Honorable member, congratulations. Wei eya brana o saye no na wote se na enema ekokoso no na wo wie ye no ano na dom kuma no sahene Dr. Kelso atofa so kire se awurade nyankoropon wa he na no adapa asesini asenof asesini pa awia gede na echesika awia gede tese what da create him about prum se so be sika na kwato aba na yente de ekoso to congratulate our colleague, the Honorable James Jachi Kwesi, on his re-election and to welcome him back to the House of Parliament where he rightly belongs. Mr. Speaker, his success in the by-election represents a victory for our democracy and a clear evidence of the savviness of the Ghanaian electorate. Right Honorable Speaker, the Asin North constituency witnessed, unfortunately, a sudden outburst of new, unplanned, and unbudgeted projects, including the distribution of cash amid a major economic crisis of our lifetime. So, Speaker, all this was to influence voters. Immediately, Honorable James Jachi Kwesi's election was declared null and void and of no legal effect by the Supreme Court of Ghana. Sadly, on the 6th of January 2021, every effort has been made by proxies of government to prevent Mr. Kwesi from representing his people, including inducting him from functioning as a member of Parliament. So, Speaker, and this lasted for almost 14 months. Yura Dr. Kelso Atofosin ana yetenen kan na wo wi ye no ano ana nifa so afam so no o se chemen sabon so yewura so chese hwe de wo kire ya hwe de wo aha na o kaka sansen so paso kire se ah hwa mo na cheska ya wo asore denden na ko huntintin a o kaka sansen no yentie no If you're talking about corrupting the process, liability also can be expressed. Be truthful to yourself and your conscience. We welcome our colleague. He entered this house, rightly or wrongly, but he cultivated friends whilst his stay here lasted. The Speaker, I'm not sure that anybody can say that Jachi Kwesi is an enemy to him. We may disagree on a few things, but I believe that across the political group, they made so many friends. Ira say chairman sabon so sahene dom kese no fam so amemra se betwane eno no na ne kurakura mu no yewura sumana aban Kingsford Babin so etre sampa woni pa yade a ose ayeye enu achi obo abaso sane kokobo etato. It's my duty to always direct the clerk to inform the Electoral Commission as to the vacancy of a seat in this house. I hope I will not be given the opportunity again to so direct that a seat be declared vacant. With this, I humbly plead with you to go by the rules and don't compel me to so direct again. Yura aban sumana Kingsford Babin. Abusanfo eguso de mo gina mraso jefie mo hono mo ne enne mraso dwani a obo mraso jefie ma de hye wase no for bottom pesia so gi mraso jafo no eya amamre ne amane egi ne tuma sese de wasa so akom mraso jefie mu biewa ade hye wase no for bottom pesia so ene okono akwakosi wo manam akoprim puntu akwakopri yeyo e de abro mo pesia no so na busu mo guso mo ya amamre no a ena minority leader yo saso ya mraso dwani obo mraso jefie ma de hye a
wɔmo adwumako enye ne siem abaton pesua so mfimfi mantemo KSL atoba forcing eye ne se so wɔmo kase wɔmo nim so wɔmo wi adwuma wɔmo ye no a wɔmo nua eye James Jachikwesin court a na semu a eda court no ene na mpedifo ye nhyehye so mbra court na wɔmo enka asem no na wɔmo kama manse nyina te se abribia ya wɔmo nua MPB abide bibi bayire no se te se James Jachikwesin na semu court ono KSL atoba forcing a owo case wo court ene eye openi bako a wono so eye MP edema desia womo ewo eye esutifi ene ne mpotamo openi Collins Daudanom sa no se abribia womo ebe from asem wo court no womo minority no womo NDC mraspeja for no catch speaker ene mraspeja ni nyina so womo no wombe jam mraspeja fi madwuma yo no mo akota womo nuano machi 7 PP abai a nyina dwene so obejai sa cases no obekoso atata womo ndisi mraspeja for ne dia womo catch MPP aban se abribia ye be fro mu nuano mu bia wo court no wombe jam mraspeja fi madwuma no mo akokota akota womo nuano achi wo court wo. I must commend our colleague, Mr. Kwesi, for his courage and resilient spirit. He has prevailed in the face of persecution. I am aware that today he is due to appear in court. The Speaker to defend the Sompa charges against him. My message to him is to take solace in the good book, in Deuteronomy 31:6, which says, the Speaker, do not be afraid or terrified because of them. The Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. The Speaker, I wish to serve notice. The Speaker, I wish to serve notice that the entire minority group will accompany our colleague to court today and any other day that he is to appear in court. Mr. Speaker, we are solidarizing with our colleague and we will not participate in the business of the House. I was going to wear your pen in power that Dom Kumana no Mraswegefim, Honorable Dr. KSL Atoba Force and any in Kanwa, na Ochechi Muse Abribia, Omunianamo and this Mraswega Phobia and Sanwa, or more a one some more quarto, or no Atoba Force no Collins Dauda and a James Jachikwesin no more, or more a was some more quarto no, or more Kama Mraswega Fonatia say, or more Kama Gana Madichiatia say, or more Eka, Amam Penin and Andrew Danko Kufan and MPP Abiatia say, Sabribia, yeah, be from more quarto no, be Jamra Swig Sime Jumani yo, no more Aquacoto Munianachi, a war a courtois, or Moma MPP Abai, Emme na woman, and for cotton Simbia, Emma Mayiri, one of my apampemu Mayemo. Na Sansan Samwa Kahubi ma Elembelem Nasabetani, Yura Emmanuel Ama Kofibu Atrese, what can you play Ghana for Ghana for Biana Ghana for so as some work and Ghana for 10 years pa. Another Danko Kufa one, when Dr. Mahmoud Bob and Abedi actually, Sani Pami no Mokambomua, Yamia Mua, Yamibaba, Sayamewa Mua, one hour by Trese, Sadi and Yemasika Kono, or Mafa Quan Bia, so say. Dom Kumana who are doing your woman as a Jamono, one may wear to say Yakofom na Yentiano. I'm a young man who said, to me, Papa, no, I will Ghana for home. A dear Yedia Yenia, Quincy, Niama Wako true, a dear Akosina, and the Yenia Jachikwesin until say, you're standing order 14-1. Obey your best when you know, no, Yambi, the young man is a one to Rebia. Na ye danyamia se asem of the four amane dikunim na ye minority ye ka se adia ye dia ye ni akwesi no anka ban a otie nkrofo ne no anka enne obewu se sebio nkrofo na kasa na enne ya ye so ani yi no na omo se onko court e che se aban we nya no hu bia mene mu kasa ye ni Collins Dada charges are na ye de gu ne so say Usha Mrebianim Yan Kasa leader Obebe Juma Obekwama Ghana no near friend court. Yes, I'm in and say a banner bonitrimisa Obeha minority caucus and Beya yet to me in focusing near Ghana for Juma. We a year Elembelem Rasabani na Enuachi and our Bahima war a sim breku Nanahima in Tiamanso Tresse or Sir Abranim Abain Meranim Force a Beya. Yura James Jachikwesin Sensano, Ajobre. And the main custom. Empa
asin no deɛ yɛhwehwɛ no deɛ yɛsrɛ ɔmampani ne atomic general ne sɛ sɛsia no yɛyi owura kwesi sɛ ɔno na ɛmɛdi yɛ no kan ɛmɛyɛ mp ma yɛ yɛsrɛ ɔmampani ne atomic general sɛ saa nsɛm yi a atwa mu ayi ɛkɔ so nyinaa no yɛsrɛ ɔmampani sɛ ɔma ni entwam na yɛato abɛyɛ wie yɛn nyinaa yɛnyɛ baako yɛnyɛ nkabom na yɛmfa mu ɔman no ɛfiri sɛ ɔseman anaasɛ sɛ asen nɔf sɛ tam biara kɔɔto nsɛm ne ba mu a yɛnya mpuntuo biara ɛwɔ hɔ nti yɛsrɛ ɔmampani ne atomic general sɛ ɔmmɔmmɔden na ɔmu ntwa saa nsɛm a ɛrekɔ so no nyinaa mu ɛfiri sɛ ɛnyɛ abaawie yɛwura kwesi ɔno a na ɛdi yɛn mu kan yɛyi no sɛ wɔnim yɛn mu kan nti saa nsɛm a ɛrekokɔ so kɔɔto nsɛm ne ɛyɛ wei ɛyɛ nana hema yɛ wɔwɔ asembreku yɛ maame ntiamoa ɛna wɔkasa yɛ abusuafo egusu de mu gyina yɛwura James Gyechikwesi ne nsɛnsɛm na honamɔmɔ no tua sɛ na nkɔ sɛ nkɛnɛ dɛ wɔkɔ ɛyɛ kɔɔto na sɛm a ɛda kɔɔto sɛ wani no kra ma ɔmɛye na emra no wɔkɔ akɔdi nsiɛ na waka ntɛma di nsiɛ awi aboa gusuo ɛde akyerɛ ɔmɛye nkrataa abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ de to n'anim no kwambi suo no wani no kra ma mpanimfoɔ no nti charge wɔn ɛde ayere na pampa mu a asɛm no ɛda high court no ne nkɔ sɛ nkɛdɛ mpanimfoɔ kɔtena asɛm no so na abusua ntete a abatɔ Sompa FM nsɛm twɛfa pono so kyɛ sɛ nnɛ court no anya ntena asɛm no so adeya NDC alɔyafoɔ no a wɔn ɛkɔde ama honorable James Gyechikwesi de krataa ɛkɔkɔdan court no sɛ ɛnɛdua yi a ɛna mmerɛsɛdwafoɔ no so yɛ amammerɛ ne amanneɛ na ɔma gyina tom sɛ mmerɛsɛdwani a wato ɔbɛyi no foforɔ koraa ɛde ama adehyia ɛwɔ ase no ɔfabatɔ mpɛsua so nkyerɛ kyɛ sɛ wɔsom ɔmayi kwan bi so wɔno akɔ na ntimi mma kɔɔto ɛnsa so ɛnkɔ mmerɛsɛdwa fie mu no mɔ ɛno nti na kɔɔto ɛde bɛkyɛ ɛnam so ma atemmuafoɔ ɔmo tena asɛm no so no agye tom sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a asɛm no ɔmo wɔ so ɛde akɔ akɔhyɛ ɔdomfoɔ yi adom a yɛwada a ɛbɛyi July bosom no ne da ɛtɔ so nsia na ɔmo asa akɔ akɔtena asɛm no so na lawyer Abraham Amaliba wɔka lawyer fo a wɔn ko ɛde agye honorable James Gyechikwesi asɛn of mmerɛsɛdwani ɛne nsɛmtwɛfo di nkɔmɔ a wɔkyɛkyɛ nsɛm ɛkyerɛ yɛ ɛnɛ court ɔmo kɔɔyɛ deɛ kɔɔ so paa ɛne nea nti a honorable James Gyechikwesi wɔntumi ama court ne. Yes, as we indicated in court, truly, Mr. Kwesi is today on a national asylum. He's being sworn in. Unlike the other time that he said he was on national asylum, we disputed. We don't dispute it. Being a member of parliament. So we are going to argue the motion out. Don't forget that today would have been the arguments, but this has been adjourned to the SIF. We intend to put in a strong case. We are not afraid of the trial. What we don't want is for the state to use its might to re-rule the process so that our client will go to jail. We want the processes to be fair. We are not saying that we won't come and stand trial, but for the daily hearings, that is what we are against. And no criminal in this country, an accused person rather, has been brought to court every day. Why should he be questioned? And so that's what we are against. Just that the Attorney General does not understand his role. His role as an Attorney General is to prosecute on behalf of the Republic. And the people of this country are the custodians of the sovereignty. So if a Ghanaian feels that it's a complete waste of time to continue prosecuting the MP-elects and voices out that the Attorney General should use his power of knowledge, I don't see anything wrong with that. I say we the people, it's not the Attorney General. We gave the Attorney General that power, and we are saying that exercises in this way, the Attorney General cannot be complaining. That power belongs to us. And so the Domahini was right and spot on. He got support from no less a person than a former Attorney General, Ayiko Otu. Abusuafo nti wei ɛyɛ mmerɛdimni baako a wɔka alɔyafoɔ a wɔn ko ɛde agye honorable James Gyechikwesi lawyer Abraham Amaliba ɛna yɛte ne nka no a na ɔkyerɛkyerɛ mu no yɛsi na
ɛno nti ama honorable James Jechikwesi na ntimi ama court no wama mecheche ne nsemo na court ntimi ani nasem na oboni nkro wiye no na Sompa FM nsɛmhwɛ for yes ɛne yɛnkɔ attorney general a wɔno na ɛbɔ papa ekwadu wɔ court no mo ne yɛnkɔbisa sɛ ne ɛno mo kɔkukura sɛ bi bai wɔ court no wɔn mo so mu sɛ nie deputy attorney general aba lawyer pani abedi ekyire lawyer Alfred Tuyayeboa a ɔno so ekoko gyina mo ɛde ma bai ɛne ɔmaye ɛkyerɛ sɛ no korɛ wɔn ɛde to court n'anim no na ɛwɔ so wɔn gye tum efisɛ sɛ nnɛ mmarasogyafo no yɛ amammerɛ ne amane no ma gyina tum a ɛno no ɛnya deɛ a ɛwɔ sɛ ɛba na bɛtwintwa wɔn nam nti wɔn te ase ama wɔn nom sɛ papa ne nkɔyɛ adwuma ɛwɔ parliament na ɔdomfo yɛ adom a yɛwada a ɛbɛ yi wɔn nsa mmara asɛm no so na nea apututu no nkɔ so. Yes, as we indicated in court, truly, Mr. Kwesi is today on a national assignment. He's being sworn in. Unlike the other time that he said he was on national assignment, we disputed. We don't dispute it. Being a member of parliament is a national assignment that is undertaken. I think the judge also made known to us that the Speaker of Parliament had written a letter to the court. We went through the letter and we have the considered view that a request for adjournment is in the right direction. So that's how come we never oppose the request for adjournment. We hope it does not become a norm. You may be an MP, that's all right. But if you have a matter in court, you must also be in court. Because you have two arms of government, the legislature, in fact, the two arms, the legislature and then the judiciary. If you have an assignment to perform in parliament, you do it. I was going to weigh a ban lawyer Penny Abedi, lawyer Alfred Tuyayeboa and Yetin and Kano, one the Kojina Muma or Maye and Abino and an or church say, a son of Marasugane, Honorable James Jechikwesi, Eddie Alessandra to court and him said Nena was Saye, near Gina Tum Sam Rasugane, and Madisha was sent off about Tom Pesuaso, and Untino also Mosuno, or Ejitum, a man Ekudise Jumano, then your Moa Semnoso, and the Koso don't for Yadoma Yawada Ebe, July Bosomino, Neda Etoso Ensia. Ko NPP amanyoko no etimo na ne kokomlemle party no atana kese na nya asam keto akra yewura kwabena agyi Japan hwe animo so bekura franka ediama NPP amanyoko no na wose wosre mpanifo ye wo NPP amanyoko no kire se ade a wo hwehwe firi om ho ane se ade bia efiri sabre ko bia ye beyi kandini ediama amanyoko bia no ade bia party no beye bia no awiamom na yentie ne nsanu akira kwa ahoma no so na akofa ye no beba to the national executive. I've been a general secretary myself. When you have an even-handed process and it produces a leader, it facilitates unity amongst us, and I think that as a political party, MPP, we have the numbers. If we are cohesive unit, we are united, and we have a decent, fair process, and then the chances that we can really win in 2024 gets enhanced. So that's what I would like to say. At the moment, said that what is important is our delegates know that they have their birthright. They know they are voting for generations unborn. So it is time for them to vote values, principles, dedication and sacrifice. These are the new tenets that should be the backbone and the foundation of politics in Ghana, not monetization. Okay, so we need to ensure, to instill substance to our politics. We need to instill goodwill. We need public-spirited individuals who are prepared to die for our country, not to go in there for individual aggrandizement. That's not what I stand for. Ene ya etwagu ye ya kwabra agye Japan ena yetene nkenne yanyane tiasa mpanifo pin so ebepie mu ewo anototo abedwako nanimu na nanke ye hwe animu so ye bekoye ne obema kwadwoba afo ho elfese ene bra dwumade no ehyase kosi na wia bremu ne na nwumre ya mu nso no san ena eho esiti MPP amanyako no party no atana ye kese guso aye pema koye nim no boga obekwa aba Abusiafe na wababeka ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM. Ya nwumre no nsi akase na abusia ba bia wo bia na yeguso a ye de nsam na ema mo style bia no. Wadwenche no nsusuye obetimi dia babeka ho abra. O kan we social media platforms audo nyina so. O ko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. Sauti enka ewo bono
ɛne na hafo mantam no mu a aha Sompa 98.9 FM Buno ɛne na hafo mantam no mu nyina Sompa 98.9 FM adamenti anwumre ye kase ne sentene gye baabi a sɛ wo Buno East mantam no mu a sɛ ye Techiman sɛ ye Kentampo sɛ ye Nkransa aha so Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM and as our Santimantamasiya aha Sompa 93.1 FM Adama and a Yumre Casiano the Sentinel Edgy Babia our Santimantamasi and an Enquado Cobana Medicine my joy now upon to say Yanko Fado Biaboko and Cocomelena party not like Cassium name I call saying Yamiado Bibiako Boko, Anopa, Monamana, and Yoma A. Slow Kakari, and say, Anopano, Wakaja Kumbaye, no, or no any campaign in the buyer. That's so, and a Comedia Post by on any campaign in the buyer, but it drew Canada Post, no, a Doma, a Edina Chinana, and all the papa, and the Kennedy a buyer, who Sampa, it be a coastal campaign office on one, we get the answer, say, vetting the air coastal. Now, we drew home around 2:45 p.m. We are and we drew home. So, what now committee then 2:55 and a committee of what trauma anymore, what the veteran itself. So, few home now close to 5 o'clock p.m. because now I can't few minutes now 5 hours and now few home no short duration. I would be more than 2 hours 35 minutes and I would now committee any. Now, we free committee any by and I said anyway come on or catch I said 1 a.m. Kata. And that will feel honor in the Tita for any campaign in a few honor point. To be Tadia, Kennedy Bedu on a one way electrified in a brass band, a yes solo, and in your ma, or Modi 1880 by an annual DA papa. My now say, in your Marco Joba for your tenant card free and Cramantam no emu. Ozafoyen to akasiana suma mona yemfamon ko ensem fufrum ya de mo free MPP abanju ko na tena yekesia e won krapon premanta mona ya de mo akotamale abonten so semeka hye ne so a be bosome mienu emu ani na ebeto dwase obabere wa bi a ye fe ne se ekua dente ya wadi benfia duokron 90 years you abro poso and a nipa binum yesi krobia ye fe ne se Kafaba community a ewo East Gonja mensinimo ewo eye Savannah mantem nemo wo mo eche no ahead ya hemre na bere wa ye nti wo ni tua se e ma menom ne ye mere wei so munyini komanim kakra eya no mo esunu mo ban ene mo ne ma no intense so papa na oduru siremu a ne ye de baye ayere wa pampam eti se wotira anye ya ayakayaka de eni sibamu a omo ebe sibamu anya asem ketwa nanumu a eni yesi awura bi a wono no wonde o hepetata krem wo ye beefo a wo hu wono no yes an wo hu se maame ne ye beefo na nipa bi no mo a awuwu na busuam ne ade no wonim hu bi nti obebona akosi se maame no ebe ka ne kra bere wa wadi 90 years o bri maame ya ema busia bra TV no so ne be hwade ekwan a ayakayaka de omode maame ne fa so ama no FM wuye na ntete abato Sompa FM nsam chefa pono so chese Tamale High Court atena sem no so emene nipa mienu a wo mu esusuo se omunim maame ne ewuo no hu bie siba maame no eku no ene court wa jeli wo mo be 12 years na no ne ye kwa oma no so ne ani opani eye Francis Nyantechi a wo ye chairman Eda Amnesty International no akwakodi nkomo na anu ye tete se omu tutu anamo na saa niama wei omo tutu amanfofo aye nkasa ho ne nkyekere ede amanfo yebusa se akwakosi senie opare nya ntetu timenka nwumre ye mo adwo e mo akwaba unia mejo so na mejima di se ho ye na mamefa nchama etiefo nyina so yo yeti for edge so ni akoso wo Tamale High Court ya maame abrewa wo beka ya be bosome mienu nie nipa bi esi na bo ebrim na ku no ewo Kafaba community a ewo East Gonja mensinimo ewo Savannah region no magima di so do edi akire se ya jeli wo mo 12 years mo beka ne se nie unia medase na mepacho enya bosome mienu nie be sie mi ensantie 9 nie ekradente wu wo Kafaba no okay be tie mi ensantie 9 nie meboa mepacho ai okay mepacho wu ya na me akasa me kokrom ho na koye investigation bi na me wo enti ene me tie na me ra ho pa na mani so age se
Saudi NSC. Now, only a man can say, Yenna a police for any Attorney General Department, any court meaning as to say, I bet him on a Yanko Pardon, Momotimi, a convict in the Pamu, Yadoma. And see a dummy, a pa. Ama obi ehunu sɛ oyɛ abrewa a ni party ɛde wo fa kwan we so na mame ka ti so sɛ the thing is punishment across ne dem a nipa mienu no isa ɛkɔ so munya punishment a ɛboro yomu enya no ɛtɔ so bi nipa dodo a ya convict wo mu no ɛfɛn sa me yɛ show sɛ video na ɛba abɔnten mu nyina mo hwɛ bi ekrom patam nya ka nipa Edi abrewa we si won aku no. Edi se ewie na nipa mienu pe na yi wo mu epa na chi wo ma. Ye am na the national de gidi se kai betim oman ni betim aye de brosa. Eto su biem. Aha. Efa ma ye hu se anti witchcraft accusation bill na. E de akoto parliament che se opo baye ene sa na na so oman ni no udi no. E wo se ye ma ye ni cost na ye pass sa bill no. Minya aho me te say abrewa wanyini awo ma etiase na obi tini ba bi say oye bayifo keke only evidence na ye ne fast fan we so aho me te enti ye da se abasa abaye susu say o man e betima ye de brosa e wo say kapaba enipa ya prosecute omu no esa ya prosecute kra ya tima sentence ni papa so say nipa be pende o say komutimi dem. Because it is a corona na campo mukum nipa no unfortunately it didn't see crab on thing and you kum oba brewa wadi mpie no ya wanyu obi amana megino it is a case nipa bi nu pe and you do more scapegoat to the whole world that is very unfortunate. We think that more people should be punished for this. Na Opening Francis Nyantechi ade ba ko a police fo a ewo Savannah region omo ye say womo chi nipa 5 bi so ka ho na sa nipa 5 no womo echi womo a womo toto womo no Attorney General's Department womo regional representatives we Savannah region no womo didi nkomo no ana ke say asem ne bo womo anyeye eti eso womo do womo fa council mu kire womo hia hu hia say sa de no sa obi nyine a ye bebo ne beye ene sa de ne eni kwan so womo ye bio womo ede womo fa nchechire mu say ke be ka say eye womo kofi womo be kama womo nuanom bia te say sa de na ekoso no womo nyan ne ani bia ba na obi na pa Amnesty International to ko nkrafie ye ko nkrum e education in Attorney General eso yes sir be bebo mo abaso but se wujina ho ne se bone koso a bone ne koso no wa woni pa na wujina ho no so no menya no ye need ye but me so wujina ho na bone koso ne se wan ka ho hia bone no so ka ho ka ho bia na me boa no krepani owe na nka no yebu na nkarefo otena o man kwada no we na nka no yebu na nkarefo a obomu captain's band. It's not the make a costing and say, as a mine, no, I was a course on a book, Yama memo, and there were 4 near Bomo by ye. Now, and Brano, you're making sure say will be about 4 time running in any day, every day. Come about the 9 and see. A bear was many and some was many 9 million. You couldn't depend you, no, so I saw me up before I was 3 more. And once a young with Yakusi. Okay. Unfortunately for us, only America said when I signed a chasso. Unfortunately for us, Sanema will see a who are empty so more northern Ghana so more condemning enough. But in who say radio stations, media, you have taken the MPs on to question them. How many of the MPs are what are areas where Bioman are condemning Sadianida? It's whilst we are condemning that, we should call the MPs to also act. They are also agents. Okay. I can contribute to this. Okay. Yo. Opening Nyantechi ebedo ase anwumre ye jankomo we de afeni ahya ase a yedidi edu ba bi ne yebesa hia obi wa yebesa abopunum nyame nhira opa ene wadaje a wanyame ye anwumre. Abzafo Penny Francis Nyantechi ne yene na akwakodin komo no na ye Penny kwanchefo a woda Amnesty International Ghana ano ne nyina e oba bre 190 years ya ekua dente wonom esi na boku ne ya bemfie miensa
mfie 9 nie ana sa rehosem na esiye na afi na court akọ asem no so a nipa ba mienu a wɔn ye gangaria edi animu oba o ba ma mienu ne di animu so wɔn de so wɔn hwɛ petete krem ehu bɛifo na we kuta boɔ na we susu kuta ba na brewa wadi 90 years sibam no a so on ka no kre we na wuye wonim hu bi abrewa susu nim hu bi bo no aku no a abusuye ne court jeli o mu bi a 12 years na Amnesty International Ghana mpenimfo kire se asotwe we die so a ene mienu pesa ande o ma market o ba no mu jegina wo nyina na o se ka ba no ma nya kra no 10 bi ni 55 bi die ko se nke de mama wo no mu a na yenin komo bi sesi asem bi ekire yadwen kakra ewo owabe esutade no ho na ye tie no anya ade a ye fa no tra be ye yi enya ne ntie se abosom ye wo onwabe esutade no potem ho nyina mbu afu abosom no bu afu papa na wonabo member ye won potem ho no wonabo wo sai kwa me male na wo boy wo sa kwa no so menua erade asom de nka wanwumre me da wase me tie fo so ina tie fo nyina ajo so na bo na pom tesen ya mpata bia woko enya ne ntie se asuo onwabe ne bu afu pa ne ya tie ne sa na tie eno kre yana na asuo onwabe abrade ye nyeso ana wote amneti akakra ya esimu no esi na ekono yame no ni ano ya de pa bia tetse bia no nsuo efedipa eye adano memede ya no obi free eye we say me fa ne say Kenya se bo sore ema obi gari nsuo mu nsuo no efa no na nanu gunsa ema akwara no eye de epie nti hono mu na eye samankom esi obi so ho eno we say esi nwabe no sebe enema ekono anu ya edin eye atafo adwuma no mo ye no na nanu mu trese ene esi nwabe abena asama o kan se te ya nhwie na ya nhwe adwuma no mo ye no esi be yira fa adwuma ni nyina esan se enkofo to nyema gu nsuru bebre enkofo ekunkum nipa gu nsuru bebre ma de pie ho na de ko nyina ne se yen hwe na ayemfofo no ene ayemfofo na bembe na nsuru hu nyina no se bi na no mu nyina nchia no mu ko mefa so na se egwa ko no betwa ma nsuru no a o mu ntwama no na bibia enye kama wanabo sia no me pasa mitio mo anunsi wadaro ma no anunsi Sompa FM me pasa menko ko aha enti efi wono se da ayi no mo ye no ayi adwuma no mo ye no atafo adwuma no se ya hwe yie ensuro be yira fa adwuma no mo ye no nyina esan se na nanu mo nyina timi hia ensuwa enso ene bebo esuwabim esuwabi eti eda enwabe old village ho entimese na nanom na madawoma anbofo eda nsura no nyina mo nya baako na mo tie na ehu kwa befa so a adwuma ya ye no ne enema ya koso no nyina no ni nyina etuntwa na de tosu bi nso no eye enkofo a ebu anadwo mo de ka enam ekwan so no eye ensen bebre anam bia bra chese wo ho no mo a na anadwo bre no lati ni wonti obi ko obi a no be jana tunsu ne nsu da be pie ngwabe saa ne mari nyina ne ye hwe ne ntwa gane hu tia ne mari nyina no te ya hwe ne twa saa ne mari nyina ne ya sia no kwan a ene me ba na hwe na anye papa abo se eba ne sei ya wo ho ona bo mpacha otemenka hello onabo e ba temi tie ohun se ade na ye ka no eye hunhumu asem anya ni so sabe pepe eba ne sei ya ne ka no ya na eden pa wan hwe ya wo kura wo ka no na wo ya akonya asem wo ya akonya otai bi ne enema wo eye no kwe aha de me e kire madwen kakra ne se
Wa mene wo kasai Honorable Mareke mfa ne se wo ye nsuo. Ɛna me a mene wo kasai efra me kwabana kɛse na mabedi bɔne ɛde ahyew. Enti me bedi bɔne no de hyew a wo ye honhom a me gire se honhom ne ti nsuo no mu no. Me de bɔne ne bɛ hyew se makuni pa me de ne bɛ tu nsuo no mu no. Enka hɔ na nka wɔsɔ ma BBC. Ɛda se ebia ɛhɔ no a no wo asuo no wo yi wo ho adi kyerɛ me. Anasa bɔne kro na madi a me de bɛ hyew wo no na ma ye mintimrim na me gina hɔnom me kwa enko me ba emma eba ne sa no a na obi ehunu se ade we na ekoso no tumi bi wo ba bi a eni kwa se edidi agro se ko ba ne sei no a na akoye bebre wo ya dwemo ana me da se mini ya ma me to ka kra mi ncho eye ehwe wo da bra da wo ye ba tan sebe untimi nwokwa na so wo wi ehwe wo da ba mu nam a obanyi sa wo ɛyɛ suo wɔ bɛabra no ɔyɛ baata ne ti no enti de wɔbɔ kɔkɔ no sɛ wobɛhwɛ a anytime bia nsuo bɛtɔ ɔka biaa na nsuo nyina fa kɔm wɔ nyinaa obi atiri kɔma ɛyɛ kɔkɔbɔ no biaa na wɔbɔ mu no nti sɛ ɔno sɛ ɛyi tamankɔm si obi so na ɔbɔ aba na ɔba bɛka deɛ a ɛwɔ sɛ yɛ so yɛ ahemfo no so ɛwɔ so yɛ daa no no yɛ so du hɔ anammɔn ne wokɔ yɛbɛfa so a yɛbɛtu saa anammɔn no nyinaa abo yɛsɛ nyɛ ne nteɛ sɛ asuo wɔ abɛne se baabi a sɛ nipa tɔ nsuo no mu a yɛ a mo gyina yi apayɛ no na ne nyɛ ho ɛno nso ho asɛm te sɛn baabi a yɛtɔ nsuo mu yi apayɛ no ka mɛtumi asrɛ sɛ ka mommɔ mmɔdeɛ na ka mommra wɔ abɛdaa mo hɔ ɛhɔ ne asuo wɔ beabrɛ akyi a tam bi a yi apayɛ biara no yɛyɛ biribiara no a ɛtumi kɔ sie ma yɛ no menkae ɛsɛ kakra bi ɛyɛ Ramadan wɔn na ɛdɛgye daa mo no wɔn no bɛka gan a yɛstate sɛ yɛda mo no ɔmnya problem bia wɔ hɔnom yɛka gan no ɛyi apayɛ no nyinaa no ɔmu yɛ adwuma nyinaa kɔ so kama ɔnabo asɛm deɛ ɛnti sɛ na nanom atena nkonnwa ɛɛka ne sɛn nti mɛsɛ nanom atena nkonnwa sɛ ɔmu nyinaa yɛmfori nyinaa no ɛyɛ wabe ɛhene ɛne ayi atafoɔ hene ɛne esaase di kurom ɛne mpanimfoɔ na wɔn mu amammerɛ no nyinaa no wɔn nyinaa ahyia na wɔn nyɛ baako na yɛ sɛ sɛbesɛbe yɛn asafammerɛ maa no ɛsɛ da nsuo na no mo ma yɛn nyinaa yɛ dwom bi na afɛ de akyire no yɛn nyinaa ntu hɔ na mo a ne fi sɛ bɛboa yɛn biara. na ne korakora mu koraa no mi wura yi dabɛn na yɛ a momfa nkɔ nsuo no na ɛdeɛ na yɛ nsuo no akyiwadeɛ paa ekuromu no nyinaa no obiara nim sɛ nsuo wɔ yɛ asuo wɔ abe n'akyiwadeɛ nsuo wɔ akyiwadeɛ paa yɛ brada ɛbrada yɛ nkɔ nsuo no but amanfoɔ bi no sɛbesɛbe amanfoɔ bi no de mmerɛ bi ahyɛ mu nsɛm ama brada no wɔmagu nneɛma bi agu so ama brada mo kɔ nsuo no sɛ ebi wɔ no mu a nanafoɔ bɛn wɔbɛkɔ afuom obi wɔ no mu a wɔsɛ o ade a ɛbɛfie ti ma me kɔkɔyɛ adwuma kakra saa nneɛma no nyinaa no ɛhyɛ wɔ bɛabra mpɛ saa deɛ no ɛneɛ ma yɛnya wɔ ha fi sɛ akɔyɛ honhom mu asɛm woka ne bebree ahwɛ a na woanya asɛm o saa pɛpɛɛpɛ ɔna abɛwurade asomdwe nka wanwummerɛ yi ɛnka wo soso yɛda ase papaapa ɔnabo Malik ɛna yɛte ne nkɛn ɔyɛ assembly member de ma ade hyɛ yɛ wɔ ɔnwabe ɛne ne mpɔtamu Bechem techimantia edefa edekupie akomadan kwantempon no so entity abato so mpa fm nsem chefa pon so chese a contractor fo gina kwan no so a wo mo eye adwuma eja hwie bia bro so a afin ko na wie de na je so mo to mo nsa de free home ama adwuma na CPS sita and am so ba mra se be gani wo mra se be fie ma de sia wo mo ewota no south abato mpasua so ono about Dr. Benjamin Yebo asechere akwakotu mpasa ewo kwantempon no so a ono na ni coach wi se no ni tia santemo akwako adwuma potia contractors no wo mo eye won important one mo e mo de nsem sei eto eye idwa the biggest contracts achievement here achievement here them say a point kesia elinke ahafo ene kono east ya ishia wo akomadan Ashanti region ya adiko enu nti ebre so ya nyame boa ye kokosere mpanyimfo mo de kwan ba yi
this is about third time me pay say me babe inspection for my family here because we are Nyamia Domene, me party chairman, any party penny for any municipal chief executive in Timiapa. Yeah, your babe progress. Yeah, now your buy is your most acquire a cost of come. The Niaso and more power more yet. In fact, me say Ghana Libya or doubts. In Pupra, Ghana, Niamoy, drink a car, now you see a bail out in a for still. Over there, who get we almost a year near, you start here in class, yeah, consecutive. Now, I am any so, I'm the Ghana Motor, Swas. I was your former Kenny Wamanan, so and which was say. Mampanin and other Dunko for the MPP by Yamo Wuduma Basso, the Empini Wudum, no Maya dear, a Kwaway, 19 Kujo, who teach a Quabata Bresso, and I say Ada Honomoa, a by Pinoa Bako, and some Mampanin and other Dunko Kufado, Okosuguno Soa, and Neja, or more Ediama Contraja, Contrata Babijina Soa, where you want you Madden. Why is him? Northern region. There is no single place for Northern region you are going. AI intervention, young Mobinia, the provided a chip pump on as a fool. But set quite pan yet, a BC organ has it. Empty, they are you know. I mean, show appreciation to the government. Nina son to come, function anymore. The Chimney, they met him, I am it. You say a few, but twice a daba, a feed you, never twice a daba. If you say a precon watch it, then I'm a one in South. It will be asked, and yet you might be a contact, and then I do my phone in a he said, a duty said, I was September and when we yet. Now, the Kuta, the Bush, the Becca say, Quantum, or a dead wife. So, quite told me now we are a cranny by BAB. We know Kusi Granite and I find home with the Why is him? I was here way I am Rasway Jenny or woman Rasway Fima Desio more Tano South about on Persia so Honorable Dr. Benjamin Yeboa such then yet can in which a bankrupt penny municipal chief executive for one potemonomo Honorable Collins Techi as also the Kakras also say and send me a man for cake and Yaman Peniaku for the Naya Quino near CNG will be na Baba Sonomoa or Yaquino so something in a when BNG and you know Capre and or the Ababe Yaquine Mampeniaku for Dwa and Wahama Quine one more Yenosano. As far as the good. Mate said na MP can say you say NGO, you say World Bank, you say 13th September 2020. Mr. Excellency, President Nana President of Ghana, about attachment secondary school, and what day a sober ball from Sepine, because our brand is our American once. And this Green Book, page 92, Cocoa, almost all my attachment here, Akumada, as a plan yen. Or my penny, Akufuabo, and or buy, or Casa or kind. I was your way a bankrupt penny or war a year. Tano and an important or Penny Collins, the Chi and the attaining king. Approach 4 year was antimantum abomodem on Saka and Rantium, you know. If we are say by Obia, the Yankopon, as some man said on my mayor, Obimu dear, chrono talent, body, or Mukutabi papa. Na ABB, and near man, Nipam Yanui, Aquaria, a Ghana Railway Development Authority, and Penny 40 and Nebra. Approach 4 a year, Juma, a free man son quanta. So omode kwa hene so omode kwa hene approach for che wo mo na bra approach for che sa nipa mi nom so aban oh he maybe en kan boko aban we de nya ibia no na ya dwuma kuo no na Ministry of Railway boy pass ya fa sa nema we nko no sa oh my say 20,000 so aban we de aban oh he me nya no fast me no sa na eno ka ho bi me ne NPP constituency chairman e wo empotam honom e din komode busan se be kwa ne empotam Koron keten yakoso now asam no moten say you want you ready nya interview say nkofo bi akodi aniama ho say free dia so de ncha side ho de ba ne kwan no famu afa goroso a lenki me pia anwan kwan be fa ya half to pia anwan kwanta ntum say akodi say aniama ho say no mu say ho de o de fa obi say na nyame adom ye police commander na pamfo mo nya za intel no ntum tenten nkofo ya enwumre be no ndu ba ko nkofo
ɛde ɔmo car ɛne ne ade egu car ne mu no pani bɛhwɛ nyame adom ɔmo timi kye nkɔfo yi na de ya raho wɔ mu ne sɛ ɔmo kye nkɔfo yi a ɛyɛ na wɔyɛ gyina na wɔyɛ kɔ ɔmo baayɛ a ɔmo 20,000 yɛ 200 million nkɔfo nye na ɔmo ma car no ɛne ɔmo nneɛma nyina mo fa nkɔ na policefoɔ ne mpanimfoɔ ɔmo gyina ɔmo nan so a ɔmo an compromise a ɔmo anye taku anaasɛ mpo ɔnyɛ sɛ yɛsɛ me sɛ m'anim a nti ma me fa akɔnyɛ ka sɛ commander ɔmo yɛ adeɛ paa na me ka sɛ ne kwasɛ yɛde sɛ yɛtena ɔmo mu paa nti ɔmo yɛ kɔ ana yɛ ba wewe a yɛ nyinaa yɛda so la yɛ sɛ da bi bɛso a Ghana anka bɛ issue wewe la ne akɔne aba ayɛ mmara ma yɛ no aban no ba mo de sɛ ɔyɛ a ɔgye manfo yi to no ɔde yɛ dwumadie bi sɛ yɛ na amambɔfoɔ bi nso ade ato ɔmo nso ɔmo nso bɛsɛe no ti saa nkɔfoɔ ɔmo di saa dwumadie yɛ bɛyɛ na ɔman no koraa yɛtumi adu baabi a ɛbɛsɛ yɛdi bɛyɛ na ɔman no koraa tumi atu mpɔ sɛ ɔmo yɛ driver no ka ɔmo yɛ maako num ɔmo yɛ maako num nipa num nanteɛ num a ɔmo gyina ɔmo nso ɔmo tia yɛ adwuma kɔ aba no yɛaban ne ɔman no afa to sɛ yɛyɛ no ɔmo sɛ ɔmo bɛsɛe no nti nipa bi sɛ ɔmo kora nsɛm fata sɛ nkɔyɛ sɛ ɔmo bɛtena ɔman anim kwasɛm ni mene police commander di nkɔmmɔ wɔabɔ nkɔfo yi abɔ ɔmo nti ɔmo sɛ ɔmo nka ɛmi sɛ kopie kɔɔto a ɛhɔ na kɔɔto bɛgye wɔn na mekyerɛ sɛ railway authority ne yɛnyɛ mpanimfoɔ nsɛm bi sɛ ne yɛ ana yɛnhwɛ ɛma ne nyɛ kɔ yɛmi ani ni akyire bɛ bɛyɛ a baabi a obi biara hyɛ a wɔnadeɛ ku kan no sɛ wɔhwɛ kan na wɔhu ɛma sɛ atwom bɔga orenta so na wofɛwura atum woyɛ police ni asika nka bɛgye anasɛ wɛndɛ sɛ medeɛ ɛwia no mɛka sɛ mene police no police commander say friend Solomon Akomo say Solomon Akon why there or ne men yopu no mama ya there 20,000 pa na kwa we kwale be school fee say school yi omko 2 weeks ni amakwa 2 weeks no more but 3 days basa na tu esika sa na the 20,000 abegyina mani mese Ghana nti na no tesoro no wa Ghana nti ajia tu ye kura de akwa tu ame waka amsa fa fa Freeman so kwanta bonten so ne emfa nko wanchie na ebrante de maba wa wanchie bonten so ane yese de mo kase abusia wonoma ayen samtwefo nhie mo esra na no atran konyomo wanchie bonten so se ahinsam ene omo akonya no aba bedam pan no hwe ene omo anyoma dwene so omo ekwa akotietie mpanimfo bi amoma akwa akosese omo nsa ede akonya no akwa akoma hoho a won free krom honom omo echese be mre kakra nie ena ohene popropa owo wanji abonte so efrantuma de tintimu a wokọ akura no ma husa attorney general lawyer Godfrey Yebo Adame ene nana insoko hene okoji aman diodu ampema wo modikan no epeso omudu omu nsa rewremu a ekofo obi a won free krom honum ya de shibusia no kra no won free mu ede ne ebedi ade eno na mamrante ne maba wo no mani abedi a wo ma ayensem twefo nhie mu esra mpanimfo no se omompom ba bintina na nananom ne mpanimfo a amamre ne amane yakwanso no also omopo hene ede makru no wo mo eyi ohene kan a wo ye de se kan a obeboa ema wanchi kru no afa ne ntuma papa ede efra opani kusi apia ena ejina emrante ne maba wa womo ewo wanchi abonten so anamo ede nsem sei atudwa ono anana akwa kusi na sebo ye nanano anuanu amotia sebe ni adihye ba ko ne wukuru na sebe yensi hene nso mfansie yesi hene awo dwam anabodwa adwabom frabrewa ene omum sini etu ahene afeko ntini jase ene nananom ne de atomani ye yina bekyere emrante ne ade atom ewo badwam ne de akwakokyere de se de kyere sabrewa ne de bekyere anu wayi ni nyina bi wanti mrante ye hu yete ya ne se wafre ne nan koma so fitliu amu ne se eyade edi kuro ni nya sabe ye hwe kuro ya sabe mpuntunyuma adi kuro nya mrante ne adwuma emaba wa ne adwuma sabe ye hwe ye kai teteno amamre ne amane ye betu ye se ye na kwankusi wanya ni baby ko na fe mata atuo ye na kwaku bia o fu sofo ase aba ye mputudumo mu tia ho hospital ene school so mu ye enu ana aka eda so ho akwaya busia eye na aka ho sesei atu ebla ese yemranti akwanti nkonya asem da yakoma so tinte su kokko kire sa oye de se kan odi ade sebe akwa ache yehu se ye na nanu sofo ase ni nkwadua no so dien mpuntu o mo de beba nso famra na yehu kwaya yede ye wanti kuro be fa kwanti kuro titi kuro busi akuro na me ne mo kasa mu nkɔhwɛ mfididwuma ye gyae na nanu di gyae ye to makan tobacco we nyina asai mlantie nya dwuma de nsɛn ɛna nyame ye yadom ɛma
ɔtɔ nsupa gu wɔntifoɔ yɛadom ne nhyira a aban a ɔte so yi ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aban ɛkɔ yɛn a yɛ nua panyin yɛ papa ne yɛ biribi akwasi agye man buzi a din ɔbɛyɛ DPA lɔ family ane sɛm nyinaa ne sɛ yɛte ntɛso kɔkɔɔ akyerɛ ɔmo si ahene tu ahene Abusuanti wei ayɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn wɔ wɔnkyi abɔnten so ɛnnɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu a wɔn ɛyɛ yɛ a wɔn ɛsrɛ attorney general lawyer Godfred Yebo Adame ɛne Nana Nsɔkɔhene sɛ ahensɛm no a ɛda hɔnom no wɔn ntwe wɔn ho mfiri ho na wɔn nyi wɔn nsɛm mfiri ho na wɔn enyae ɛma nananom atena nkonya ɛne adehyebusia no wɔn enyi obi a ɔbɛsa afata na wapiri yeyɔ apiri mpuntuo ɛde abrɛ mmeranteɛ no mmabaawa sen sɛ wɔn ɛbɛkɔ akɔfa ɔhoɔ ɛde no aba bɛdi kuro no so. Afei yɛmmra kwada so SDA Nursing and Midwifery Training College ɛwɔ Kumasi ha ya yɛakyerɛ sɛ buakwa kwan yi so a ɛna ɛwɔ na ɛyɛ biribi mpanimfoɔ ne abadwakuo yɛhwɛ tenetene nneɛma wɔ sukuu no ano aka bom ma wɔde krataa tentententen aba mmɔnten so tawaso no tie krataa no mu nsɛm wɔn ɔmo nam wɔn kasamafoɔ so owura Williams adinkra so ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛrekasa ɛkyerɛ sɛ ɔmo ahunu na ɔmo ate video bi a ɛyɛ nnamu video a sadeɛ mmaa no si ato wɔn bo asɛ wɔre wɔn ho wɔ video no mu wɔn no nokorɛ ni ano ɔdene papapapapapapapa na nkwadaa no nyinaa nso so no ɛyɛ fam wanfoɔ na wɔn kyerɛ sɛ wɔn nua baako na ne nsa kaa video no ɛwɔ baako phone so nti ɛbrɛ a ne nsa kaa video no saa na ɔka kyerɛ baako sɛ masa me nsa kaa video bi o sɛ wopɛ ne bɔkɔɔ deɛ a tua 5,000 na menyɛ mu na wɔsɛ oh me nua na 5,000 deɛ nyinaa yɛ fam wanfoɔ 5,000 deɛ na mekɔfa ne he mesrɛ wada wode twa biribiara so asa agorɔ ohu a ne sɛ video yi na ato sei video na to se wɔ social media no so a kyerɛ sɛ wɔ bia ɛhwɛ bie na mpanimfoɔ kyerɛ sɛ agusuku na nimu ase papapapapapa ne sa yɛ nti animu animu ade ɔmo yɛ ne sɛ saa mmaya mmiɛnsa no a ɔmo yɛ fam wanfoɔ no yɛma ɔmo nyinaa kɔ fie afe na abaya no a deɛ odi kan no a ɛnam so ma video no ɛkɔɔ so wɔ abɛɛfo ntenta video no so no abaya no deɛ sɛ afe no kura twam asotwe afe twam kura no a na sɛ ɔsan ba sukuu hɔ no a ɔmbɛsa yi na firi baabi a desuafoɔ no de ɛfɛn sɛ boarding house no na wasan kɔ fie yɛwura di nkra asɛm ni tanaanu yi a ɔmo ma kwan sukuu no ma kwan kakra ɛna nso mo kɔ fie a da ɔmo kɔdi ɔmo nsɛmɔne ɛna nso mo kyiri gu ahoma so mo mo yɛ suafo adesuafo sukuu ɔmo na ɔmo ni sukuu no ma kwan ɛna nkɔyɛ ɔmo ade nkɔ yɛ adeɛ no kyiri gu ahoma so wie no ɛno sɛ aberanteɛ no de oyi firi ɔno ne fon so na ababaawa na mɛda so wɔ ne fon so na madamfo baako kɔhu yɛ a ɔno yɛ aberanteɛ ɔno kɔhu yɛ mo pɛ sɛ ɔbɛtake advantage of that na ɔde apɛ biribi afiri ababaawa no ho ɛno sɛ yɛ ababɔnten no dodoɔ ne sɛ ɔdemande 60,000 yɛkyɛ ne sɛ 5,000 mo mu no kaa sɛ ababaawa ne fama ababaawa no sukuu yɛ ɔno de ɔni sɛ sika no na ɔsrɛ no sɛ onya ɛno mu na aberanteɛ no ɛso start de ma nkɔfoɔ ti oyɛ aberanteɛ na oyɛ sɛ yɛ a na wanya deɛn anwummerɛ yi aperitivo 5G ɛna mizo bɔmmɔde ma wo nsa ka bi akwan bi a wobɛtu bia no mfa hyɛ wo baage mu ɛyɛ simple aperitivo 5G ɛna mizo wonya bi a baabia yɛ adwuma bi a woyɛ bia no wonsuro ɛno a no baabi a wotɔn drinks bia wɔmmɔden sɛ wobɛnya bi na adwuma no ayɛ fofofo de ama wo ɛnso tɔ ɛyɛ 5G mizo ɛna aperitivo Abuzafo enyina we so na anwumre nsɛm ɛbaba no de bɛsom no yɛmfa mu nsi makofure ɛne na pamfo nsoma ɛntoa so yɛne yɛsom anwumre na yɛ ɔbɔ amali bi abɔga anwumre mene nana kwabena kɛse yɛda ma sema monity adehye yɛsɔ so kofure na pamfo nsom aseda nkɔma ayi akwasi bronya buffalo ɛne team no mo dem ho no miss systematic no na de ko TV ne so asante ebo Benedict ene yesamufo pene kuku Veronica Jando ene akosua somoa ya Grace no ene boy chi do ma nwumre bia wo bia ne timi ba ye ababesom yedama sema monity a enyado